If Royal Golf Club, Kumasi, Ena Yaba, if I could see at entry, when I'm your chairman for the management committee at the club, your Professor Baden, her, one was share ye bibia, ye quiet benina. Papa Gabi, Mugani, and so her, were a member of the committee or her administration. Ena Adrian, Dant, Yasika Semso, Ona Oshe. Yamba and any year, Juma, Quabran, a champon, and so a kayahu. And maybe a trussel, or the Mecom was a cemetery. Two first time, Yapaya, Yakutan Bonnet, a fee anuisia, Yenina in Senia Ibra, Nakuma, Edda Golf, so, Hona Oko, and Pebia, and Yaba, say, paying for dear, see, a kunano. Se yeba nyabema afisiapa na yamano nyakupon yase nyakupon shitanso ede amano ne tosu bio ne abeda nase afi nyama bepre na course e wo Royal Golf Club competitions akese ne nyina ye nani so ade hunu enne na futu a odemaye na ne support ai boy ma yetumi yes ana meni nyina a troop baby crown international golfers ebeka ye ho ni nyina na udimu akotene ede maye nti sane ma oye nyina Kumasi Royal Golf Club etumi agina na be kra behwe samre sane onua na kuma edaso no yaba ya bedano ase na sane ayeka no enam sa futu ne etumi aye ama basenti yemma mienu a omunim golf popa adane ne efreno professionals Ghana ha ebi ni bebia sese Kumasi Royal Golf Club they professionals mienu ma no di kan Constance ewini Constance for anim chiro tumfo okay. Anna Felicity, Uche, Tiabo, Felicity Uchebo, Tiabo. Iti uko Ghana have a beer, you can say professional golfers, Kumasi, Enewo, Ena, Yemma, you know, Ena, etumi, etikai. Inti Yadomaba, Ebecha, Otumfo. Afiano sia nti ebaya ye obuamu ade kakra ye de ebesom ensa bebrebe ya chochu din na mamede na emu edu kakra en pese etu din sa ena buamu ade kakra nso ewo ha ye woni ade ma otumfo ena otumfo achiame nti otumfo achiame baya na ya nantise no edamose Rami so bro said the onana kwese ntwose ni so da ma golf de wa grow agro wa wani ji ho a wa so dibie Adama enamwa onsano nyuma so na said oda wo madi maako professor ne sebe wadaroma penifo eka ho nyina oda obi adi bredi wa na ahwema edi omudi esisi ano a omoda sebe agro ya no Adama mu nim say agro a wa wani je ho na ade a wa ya ma ayo mu fe afi mu titiriu agokansi ahodo a wo masie enia no ni nyina wa futuo wa kwankyere wa ho de a de ta wo machi wo madi agro bebre afi mu asi akan bebre ni nyina bia wie kama se nyame aya adom na safi okude twato ni a wa agro golf Royal Golf penifo eda no se wo ntimi ntena wo mu ba no abedi ade na di kan abeda wase se dapa no mo de ma won se de osi kura wo mu adwuma wo mu die nyina so aye kama no adarma onana no mo mai mi no de Adama wose golf no enipa bebre fa se wo botineti no mapom nenso on fa ne se wo de ye na adwuma se na adwuma pa wo ye na Ghana ha nyina bi nsida
sɛ wadaroma adeɛ a wɔnana no mmienu ayɛ ne sɛ wɔn adane professionals sɛ wɔn de ayɛ wɔn adwuma sɛ ɛno na wɔn yɛ a ebi nsi Ghana ha no mo da na kyerɛ sɛ wɔn yɛ mmaa nso na aba ne saa no wɔn ntumi mfa wɔn nsie ɛna ewu di ada a wɔnana Constance ne Felicity adaroma wɔn de wɔn ba abɛkyia wo na wɔahyira wɔn mu na wadaroma wɔn nim sɛ wɔahyira wɔn mu a yɛdi wɔn anim ɛbɛyɛ kɛseɛ nkoa nkunim nkoa na wɔn bɛgye ɛde aba sɛ bɛ Royal Golf Club no mu ɛnɛ wɔn baya nom no bɛdi ada wɔn nso wɔn kuro wɔn nsam nsa ahodoɔ nyinaa wadaroma wɔn si tii a ɛyɛ soronko koraa nso ɛka ho a wɔn na wɔde bɛdi adeɛ afei wɔbua mu adeɛ ɛna wakyɛame nso ɛbua mu adeɛ wadaroma wɔn nana ntwi ɔne Royal Golf Club mpanimfoɔ ebaya a deɛ wɔn na wɔdi adeɛ no n'eburo. Utumfo domasi. Nanano, omiempre Royal Golf foye. Yempni wonume. Yempri Royal Golf foye. The management of that culture center for so Babo. Intentem so. Kocha. Executive